Egusu jina Akanfo Mmɛ ɛho adesua no ɛno ɛna egusu a yɛresua na ɛnɛ no yɛhwɛ ɛyɛ Akanfo Mmɛ a ɛfa Asomdwoe ɛho. Akanfo Mmɛ a ɛfa Asomdwoe no na yɛresua no ɛnɛ. Maame ma wobɛ baako na afei yɛntoa adesua no so. Ɛnɛ ɛba mede ma wansa na yɛatoa adesua no so no ɛne sɛ Onyame ɛna ɔwɔ ɔbɛsene fufu ma no. Onyame na ɔwɔ ɔbɛsene fufu ma no. Naso afi yenko adesua no ɛso sɛ ne meka na yɛhwɛ Akanfo Mmɛ a ɛfa Asomdwoe ho ɛno ɛna nei yɛrehwɛ ne edi kan a mede ɛma wo ɛwɔ ɛyɛ ɛnɛ adesua no ɛne sɛ ɛka akyekyere ne enwaw nko a nka tuwrento wɔ kwae mu. Ɛka akyekyere ne enwaw nko a anka tuwrento ɛwɔ kwae mu. Saa mmoa abien a mereka wo ho asɛm yɛyɛ akyekyere ne enwaw kwae mu unhia tuo biara ansana wanya wɔn asomdwoe a wɔn penti ɛna mpanyini ɛka no saa. Obi wɔ hɔ no mu a ɔno asɛm ɛmfa ne ho. Woka asɛm kyerɛ no a asɛm no asiara. Obi nso wɔ hɔ a ha wɔnka asɛm no koraa no asɛm no ankasa wapɛ ɛho dedaw. Ti yɛwɔ nkurɔfo bi a ɔmopɛ asomdwoe ɛwɔ abrabɔ mu. Yɛwɔ nkurɔfo bi nso asomdwoe deɛ wɔn mpɛ. Akyiri mɛka ɛyɛ akyekyere ɛne enwaw ho asɛm bi akyerɛ wo. Ne ɛtɔ so abien a yɛhwɛ ɛyɛ aboa biara didi kɔ baabi a nasom ɛbɛdwe no. Aboa biara didi kɔ baabi a nasom ɛbɛdwe no. Ɛnyɛ mmoa nyinaa na ɛte saa de na mmom mmoa pii ɛte saa. Wohwɛ aboa abirekyi a onidi nkɔ baabi a nasom bɛdwe no. Wobɔ ne poo na ɔsan so aba. Wobɔ ne poo na ɔsan so aba. Ɛno ɛkyerɛ sɛ naso ɛden. Na mmom ne yɛka nyinaa sɛ yɛayɛ nipa yi obiara pɛ asomdwoe. Ti obiara ɛfa adamfo a ɔbɛma no asomdwoe. Obiara kɔ fie a obɛnya asomdwoe ɛwɔ mu. Nti mpanyini sɛ aboa biara di kɔ baabi a nasom ɛbɛdwe no. Ne ɛtɔ so mmiɛnsa mede ma wo ɛyɛ ɔpanyini due mante. Ɔpanyini due mante. Ɛnya asɛm biara ɛna ɔpanyini wote ya watu so anamo na wɔrekɔka ɛho asɛm. Nsɛm no bi wɔ hɔ a ɔsɛ wode waso ɛto fam na wotie ne yie ansa ɛna waka ho asɛm. Tinya asɛm biara ɛna wosɔre ya na wodi akyire. Obi bɛka asɛm kyerɛ wa wɔsɛ wohwehwɛ asɛm no mu yie ansa ɛna waka bi. Anyɛ saa wetumi anya asɛm. Ebisɛ mpanyin sɛ obi amane ɛsan obi. Ebi ɔbɛka kyerɛ wɔ no wanka ne yie na wo nso som ɛna wɔka. Nanso mpanyin sɛ ɔpanyin deɛ wodue mante. Ne ɛtɔ so nan a mede ɛma wo ɛyɛ sɛ wobɛkum ɔtrom na waguare sasaduro deɛ ɛne anka gyaano na ɔmfa n'akyea ɛnam ɛyɛ kwae ase. Wobɛkum aboa ɔtrom na abɛguare sasaduro deɛ anka gyaano na ɔmfa n'akyea nnam kwae ase. Ɔtrom yɛ aboa bi a wokunu a na ɛsɛ wadi amia paa. Yɛka sasa ɛno yɛ mmoa saman a yɛgye di sɛ wɔwɔ hɔ. Na sɛ onipa ɛyɛ ɔsaman ɛna mmoa ɛyɛ sasa. Nti wobɛku aboa ɔtrom na afei ne sasa ɛbɛhunahuna wo deɛ ɛne nka wogyaa no na ɔne nam ɛyɛ kwae n'ase ɛyii n'akyea nka megye di sɛ mfa so ɛwɔ so. Ɛnyɛ aduane biara na wodi. Aduane bi wɔ hɔ na wodi ne yɛyɛ wo. Wodi ne yɛbɔ w'akutia. Ti wogyae sɛ aduane di a anka wo ho ɛtɔɔ wo. Ɛno ne ɛbɛ ahorow a mede ɛma wo. Ne saa mmɛyɛ a mede ama wo nyinaa akamfo buiɛ a wɔde fa asomdwoe ɛho. Medi ne gu so ɛde nana emisa eyim. Aha yɛ learn suatwi. Mɛkra wei na mekae wo sɛ yɛbɛsan so aba yɛde foforɔ ɛbɛbrɛw. Meda ase. Bye bye.